That's all be trunk on top of one man. Nansa do be trunk to the head. Now for us, who did No, for us, who did. Yantanka said, I had say. Yantanka said, I say. Now for the Tanka say, trunk on top. Nansa only that says, some what another such a hole. And nobody read yet, and someone has a PM. Was a look back. Some of the money. Can someone has a pure watching? And there was a fracture, but baby, some fracture, baby. Tantan time. Now, Femi, your day. Was it my fantasy? Oh, no. What you question, and I put an artist or you're so much I put an artist or you be mammy. Or you be my son, or you be my son, or you be my son. My friends, you know, my friends are the leader. The people are the leader. You be my son, now I live that. Kasi Ohwimhene makom yanyara me ba ye ne metrasa. So kasi Ohwimhene abakom omo nyara ba ye sabe eba omo chance me ba ye fe. Tafu yanyara. Tafu nyara chance be fe. Oh, bono omo nyara ba man chance me dwai. Anto abo ma sigaja dwai. Anto abo ma sigaja dwai. Na una me ma obese no. Ah, so me wa o to do peso, o peso na won bese no. O se tu ma bese no. Se peso. Se tu peso, o ma bese no. Ana me catch them when you know, I'm come. And I was okay. Well, you know, catch them, you know, the one who is so. Yes, make catch. So catch them, you know, what sent and can say, I was a mean fancy in Nananom. Now, yes, sir. Can we tell to be young? So, somebody who saw we don't let them also said that said, so we don't need to cry. Maybe for so many, maybe for so many as I told that. Somebody say to catch me now. Santamaso TV, yes, so mosompa. Times are changing. Kana mai mabusia panyin me so asempa nanam kane na ne yetitie mu rem ne sidan wi anaso moso no so adane adesoa enne de Adabov company wa santememu abedom yen amedan so bo ayemre enchansia wodro apapapa wodi gudan so medan homie ebi de say long span self lock IBR housing standard irotals and shingles steel trusses and woodworks roofing sheets squares afei roofing nails ni nyina dan ehuniema Adabov company e de abeboayen yon office ankasa ewo ehwia overseas junction ena baby adwumakui factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpimpi Adofomema obibia akwaba edeba asantamaiso TV enne eye ebnada ojifo bosumi ayesemu ne da etoso eduonu enu na chese afe no ena yekeka ede ekomuano no ani enti da bia meka tro se eba no amamra ene amane dia na eye asantamaiso TV ena mekafo ede amaw ye travel live ewo YouTube eno eye asantamaiso TV this row aya na wa subscribe to the channel now if you want click notification bell so said there be ya de bibia atuma wonso wonsa ebeka uria na wa share de ama wodofo bi enso enya bi ahwe na afei so wo comment section hono eho eye wodia adwenche bia wo bia no ene questions bia wo bia na se bia no fafa ho ede ema me na me so meken kan no ede ahwe ye nyina ama yenso yate sa enso na ye twagu ewo eye TikTok Facebook ni na eye asantamaiso TV na da bia meka se ansa ne betimi atena se ne de dwumade bi se ebebro no na eye nyumakuo bi na ede dwete aso ya sene na yenso yetimi ede dwumade bi se ede ebrewo mekanfo eye Adabov Steel Complex Limited na ede amawo ane wnchense no enchanti papa ene ede bro edan no waboso watimi asi ede aduru pempenso bia wasa wo boso ayo kodana eye Adabov Steel Complex Limited na mekanfo ede amawo to wonsa efa frɛ wo mo
na oba be ye adwuma no yopo e de amawo e chance na kala be na ope de ope bia to wonsa efre wo mu obeye e de amawo na afen so make am for Grand Echo Cabanas and na e de amawo me say se wo pe baabi akwakoye conference e ho e na me de e masa enso e na ye wo Shiva yenim asatanim ane wo se e ye concrete enkoa e na wo de esi edan no e de emawo e number ye digi dwumadie so wo adwenche bi na pese ofra e ye 0244961189 ane aha e asansiman so TV abujanfo na enra e na e ye opemso asansiman wura e ye na Otumfuo oseifitu a otoso mienu etna asena enra na e ye Kumase Traditional Council and na etna asena wa wonim se menhia fikese mu de ye ko hono ma ya na ensem no eye bebre dodo na e na esi e wo honom enu enti na enne ya tena se na ye de ensem a etwagu ye e wo menhia fikese mu enrada ye de ebrewo na we no menhia ne ko honom a ensem na e ya na doso enya dan a ebi de anije beko ebi nso e de areho beko na enra omotena ase ne nsem bebre e na epie mu na fa ekobi achiru na ebi akwakoye areho sem enti no ya tena ase die ye be pense nsem no e de atrewo enti na ye menya menu aba ma na nkosuo e wo menchen hanom se ya enne ye de nkomotwetwe ni na e ba be hyehye so that was all why papa Baba wakaba me joso me suesion sa yo that was all na ye nyina ye nim enra na eye Kumase Traditional Council etna se ewo menhia fikesi na ensem bebre na ekoso eja wo de wani program ansan de wo ho ekohwe de ekoso nyina atna ye nim no e de na be kan fa atna ye no Baba pa me da se na se ne de biesi yen yem fasida asida piesie ema otwedi ampom ana nananom so ada Roma ye wia na fi opim so ya de nyina na ya chia no ewie na ya wie ni saa no na adua na piesie ba akopɛ wo bo man ga na mu dia ya ka adua na piesie a enye ba bia se asumnya man he asumnya man he ni na ochiri kwisi intrama otosumienu enu nti no na ya chia no ye wia na ye de asida kese pa ama the Bini family penyin kakra ana machuman me ho ayefa nyina efiri wo mo why fa me manager nso manager Morgan dwumedie wodie ne enya grokra nti no eba ne saade a ne de ni nyina so ama oma ya de papa oba pa me sada wasibio na asem na obusa me no eye fa bebe no enije ni wom enije wom pa se Bible mo kura mbo twere konkono no wo se maye nya emu enhyiamu da eniti nananom so ho nso a tembia na di se wo mutumi etena se wo konkonya fi wo mutumi etena se na fi wo mutumi dwendwen enoma ekoso efa asanteman ho ebema asanteman etumpon ebema sikadwakufi na enimu nyam na wo no da bia ebekoso na enimu nyam no so etumi aba enti meka se na eye se nananom ehyiae na eye se nananom ehyiae yo na ye de eja unim sa asanteman so de ensema ekotwi babrema emfa eye amamra ne amane nyina ho ne se ebekọ menhia fikese ne nyina eda ye nan so na enra atnase animu ekọ na wie ye na eye ye nana eye Ohwimhene nana kusi baye de ebeto ye nan so ene se eye menhia fikese mo pemso asanteman wura otekokọ so eye ye wura eboni din a na mama mi muso efise metene so a na masori Otumfuo oseifitu a otoso emienu avro eye Ohwimhene eye nana kusi baye avro ne mpaboa afre ne nase na ansana no yenko na yenko hwe sede eye opemso ede ensem no etudwa ewo menhia fikesi yekoba de aka nyina no ye de beto awo Se o bebê atrás do mar. Se hade Ohwimhene asa. Se hade o assim de lá.
Ohwimhene na nasa. Osa hadi Ohwimhene na nasa so ha. This is how we do ko kwa manyanza. Oneta ya ko Ohwimhene ochikwadwa ho. So sebetaya ho. Do ko hwino ko chikwadwa ho. Obebo. Santehe se tu amane. So ba ye bebo ko so santehe se tu amane. O ma ne fe baby ma ne. But ma Ohwimhene santehe na dia. Osa se Ohwimhene ko pata so we banentra. I want to try ya wode botum no kusi. Osa ho wode sebetaya ho try ya. Osu santehe. Who asem na na aba? Osa ho asem ene ko santehe. Sanse o santehe re kopa wo. So seven says that he or power. Kopa wo taya ho no ko. Also over what tire. Eche when you say wo ko ho na konwa edi ko to dem ho man. Also so ni say na kunna sa he o ko no a. Na kunna na ko to tire dem ho. Ko busa se de be ya obenya funu yefunu. So so we ko a to so ya obenya yefunu. One na wo apente apeyo. So we apprentice na pay you. No dey no ti apeyo na no bata ya ho. Also so so pay you so bata ya ho. No nti ehun asuma ba de ka. John. So no one some abada ya ka. Na tire wasefo aba wo ho. Na tire wasefo a. Obe so wa ba ta je wa ba wo ho. Unu ko aba Ohwimhene oza nana. Yom. Ma ba na ye be you dance ye sansa wo na ye nana mo be si wo nana so. Se ba ye aba na Ohwimhene. Se asma ba. The same number I want to be so sure they was at you. You dance here no abeka. The you dance here no abeka we were him. O say Young. This any mama million eduosi as a sika bisa. Young se ba ye. O se san se be je ko na so. Abeka so se atro police mu adu ba kan se say mama be sika we were eduosi ansa. There's a micro mensa singing akra. Otumfuo ajeji amagima achi no monte. Mini Se ba ye. Bo ka so mo pa so se. Mensa se jina se be. O pe so o je ba jima achi no won ka ho na. Se mo first kana ma dia me de me dia dance bia. Se mo first kana ma dia. Ibo ni bu dia dance bia mo. Ya mo say ya no krese wo mu na ye dia. Pa so wo mu se no kure. So mo taya wa se po no dia. Na fa ni wo mo kanu anya na wo mu so abehu. O se ba ya wo so di dance. First kana ma wo di dance. Dina fa no a. Ye mo mo kan ya mo dia. O so wo. Ani ya keska sama me kan sa se de be ba onyina. Wo sa ta so ma keska sam. Asa ka sa se a. O mo ma onyina. Na what the prince oba be dia dance ama. Ana na ro prince so. So no anji se ya di sika. Aka sa se ma wo se. Ana mo so di dance ama wo mo. Wo na ase ese no ayare a na o ma se tira. So wa na wa se so yare da aw ma se tira. Some way there by the enough way one force after the one year in TM Yamfa Machiam. As some way by there, what of the person with the private? Mongo of another channel, and an answer. Buy out Bedam, I says, so why then now what you back was a million of rep when I buy. I said, no, I am not going to say, I said, the one to this one, and I said, buy. And your wife will be the other. So now we wanted we did not see. I didn't be a jam because I'm a name in the over country because I'm a Mexican worker. I was going to tell you about the castle. What do you overcome? What's all fancy? No other kind of a character. And I said, we didn't have it. Now, yeah, and I'm Buddha. Now, I saw a walker. No, one winning woman, no one about one. So, by when we are the once in a long time to offer us an entire. Ah, so the ordinary women know about one. Bema about one more to treat him, Wamaho. Was all cut us about how to treat him, Wamao. Metiana Mihuni. So it's just the end of Then to up the other. There's no one did as a good woman, no one the other does a good. Watching a first item, the one person you know, Sanchez. Since I'm doing what you have done, and jump the wedding, seven points you now, but I Sanchez with that. Could the dance so sent and second. Oh, somebody dance also and a sense I can. So they do the prayer actually. That's all be trunk on top of one man. Now, so we talk to us at the head.
na fata so odi hini na o fata se odi hini yanta kese na ade bese yanta kese na ade bese na fa odi nta kese se twa nkontompo na so odi nta kese se twa nkontompo samo o de no se cha ho enu ba ihe eti ensem asa apie mu o se no kwa ba se me ko to hene ensem asa apie mu ochi ensem asa efreche ba bebe o ensem efreche ba bebe tanta na fe mi nyode o se no ma fata se o no de o che kwaja na konya na ate so yo so che kwaja apodo na ate so jona ni o ye bi mame oye bi ma sabe ko to hene oye bi ma sante afansu ya nyana ni man kasa afansu ya nyana ni man sante sante ni da da bi bra wa ni da da bi oye bi ma sante ma wa ni da kasi wo kom kasi wo bi ma kom ye nyara me ba ye ne metra sa se kasi wo bi abakom omo nyara ba ye sabe e ba omo chance me ba ye fe tafu ye nyara tafu nyara sa se be fe o boma unya boma sa me dwai anto abo ma sigaja dwai anto boma sigaja dwai na una me ma obese no se me wa o to do peso o peso na won bese no se ma bese no se me peso se tu peso o mo bese no ana me ka kire mu nyina mo ka ho ana mo so kan o hudi na ba mo ka kire mu nyina mo nyina ne ba go be so to nyina na me ka kire so ka kire mu nyina ye nyina wo senta nkese ka be so ya wo se me fansu ye nyina menum na ye ne sa ka hu sa so benya se me o sha bo je we ma so o sa da se wura be ni do kure me fansu ni na sa chawo da se mo de sai to ka kire mu nyina wo hwim o che kwadwan wudi wo hwim hini bi wa se ye ase nananom ye ni nara na chere fo nyina o ka kire nyina se mo ka kire mo se mo yi tuna onya o hwim hini bi wo ye ko na nya ko twendwan e wo so ni ya na sabe to fifi o na sabe no ba no a fifi o Jamais. Yo. Kese wem de na chen wa. Kese Brian. Chemeni moi. Kiko chemeni moi. Yo so de chop. Isi tu whatever na so wonsa. To go to the area on the boy Romani. See, and then you are sorry, you know, and you call Abaya Mani, Abokuna Mani, so you should you. Now you could not ask you to inform us of 50 Madame Passo. Yeah, well, two back, no, no, the Yana Kwan, and you are not ready and make them way. See, come fast to two back on, and then the Passo no. Or good in here. Well, what also in your elbow. Kodi ni here wo abu ana so ko ka so wo de ne pro wai ko da ni bi yes yeah da bi ko ko chaya ya ka Facebook na adi na won train to for the town so ya ya ma ni ni bi a chame na ka go ko ko ni ma na ya so se emrada de ekoso e wo manhia fikesi mu eno no bempese ya so ebe ye ntanta na ye betena se ye be ye na ba ne sen na ye ne sen na ma yedi kan kokohwe video na kwadu a ye de ball no e wo manhia fikesi mu eye Ohwimhene eye nana kusi baye eye kwadu a eti akotena ye de ball no emma eye wo pemso se ye hwe de wa na opemso sikasa na enya me etwa na mba be ka cho se na opemso ani abre ye hwe se de na opemso kasa na enya ahogono so kwa na eye nana kusi bayi ye konye kopie mu e wo Ohwim honom a waton asieye boni beka se cemetery asase asieye asase waton asase na opemso e de amaw wa maw ba bi ti no de amaw se didi hu waton na se ba ne se sa na ye nyina ya tonton asase na anka wo beba beto aba beton na ye to aso a
Sa enso na ensase a ewo ohwim no ato ni nyina aba be pie mu ewo openso enim sa enso no no de wo se eye ensaguo abo ni beka se libation ensaguo ndi wejai sa enso na eye ye nyina ye nim se ye ka ntam kese a ye ka Otumfuo ntam kese a ye mfa ni agro kra ntam kese na ye bibia ngo na ye se no ni nyina ka ho bi na ema enra asetena okoye no ya ro ne nase empabwa eja nkosuo awapa na ye hye sede da opemso kasa na enya ahogoso edien na bema ohempon a wote idwaso ye betu se ye tu like ya nyina yakwa asetena ewo manhia fikesi mu na hye nipa dom yi ahemfo aba nananom ni ya wo nase empabwa awapa mdasi bio na wonum se ansana obi bedi akonwa bia no usai eka nananom ntam se usai woje iyade enko a de aka nyina no sensu to awiemu anaju ye frena obeba na wonum se yewura ansana obeka se watu obi no enoma mebreti se de wo boboso na enam asanteman ni sikadwanti no se asem bi afa ahensem ho a na mayewura nani abre papa na mayewura ni abre papa efise obia wudi akonwa awo asanteman obia wuti ehye sikadwa kofi ase no wo de ne se wo ba besom sikadwa kofi na afi nso no omanfo no wo mu yie die wo mu nkoso ene wo mu nkan konti enu nti ana wo ba besom se wo yo hene a ana wo ye dikura na se wo dikuro bi so a eyesom na wo ba besom o wo ba besom manfo na ewo ho no na enra menu aba po ani behwe mensia ahemfie efikasim enya grokra enya gro nananom ani abrepa na nananom ani abrepa sa wo hwe abakosema yewura edinkan ede to ho eba ya na wonim awrawosem krampo e wo mu se kwadu mebrebe kra na omode abo yewura ni nyina ono ankasa ni nuaba nimpon ekra bebu bitia meba eye ohwimhene ono ankasa ni nuaba ono ani nuaba na kwisi bae ono ani nuaba ono ankasa ni nuaba ebebu obitia o menhia fikesi na yehwe se nananom mpo baby a nananom kwakura ye de omokon na so wo ba na se utumi beton a na wankasa no o pa kirese ya asemu na ya koye se wo de sika bia nso wodi wo sika bia nso wodi ena won fere ensa sabi ensa muade krampo na nananom mpo nananom kwakura baby a do omko no mpo je omahome na wo sesi an wo tonton se nyame mfa sa ama se wankasa no se nananom se brakura wankasa na mfa ni ye mfa nkoto ya asemu so eyesa na chese ha adwen ene no ade ba kokora mpo de ma yewura nani so esa break ese pa no won se wo kan no ensase ehon sensem no ema yewura anasa ahemfo ni bi wo manim egu ase dodo krepa so obi ebebre no ho obeti obesam nanim fifiri no wanya taku anadama simple abi na wode kokwa akoto asase se obetumi abone sesen kakra na wotumi age na homi wo mu no na so wogi ni sika na asa akoton ma nipa fofora afi no asa akotwe ho manso anana no bi nso ayade se wo mu gu sika dwakofi ho anim ase efini nkikawa ewo nana no bi mu ho no menu aba ebroso papa na ehadwen ehadwen papa na esekoba ne sa wahene ben na wudi so obi nya asem a ehemfa na wonfanfa efise wa krampo no usu no ban na kita on enkyere okandifo
usuni oban ne kitam wakandifo papa de enya okra na abobo ho samnane correct enchine kanfo ane na wo de efikasie mu a enka yakakan yen tokwa e wa bontena ye nyina ye dwane aba efikasie mu na nananom aso ye mu no wo de efikasie mu ama ankasa na tuturasem no ahya ase de a ye ne e wa bonten asem koto ye ne a ye mfa henfa Ayasamu. Ayasampa. Abusia na bekwasa ka usa ha Asante Manso TV na enra da de si e wo menhia fikisi mu na eye menua be ma eja nkoso church mu e de atwere enkoso yes anko menhia fikisi mu wa kwadu a ye de bo ni nyina saminu mienu tie nsem ni ya wo de okọ ho e di enti e na na eye wo hwimhene wo san twantro e wo Otumfuo ni Once I catch her, say, I son, I will boba bedi Ohwimhene. Usai, no correct, o can an monta. no correct. Into nature, say, what no correct. If you say, Yan and animal better than him, Yan and animal better than Kunyanason, or one fan tro. One more than no correct, parapary, and a day J. Asante my AC. No correct, no correct. Now, one will say, yes, enem mabawa ne mranti aba omo enwombu omse wo bia wo ne master no correct ba wona wo ya hwan wona wo so wona wo tesɛn sɛ uduru manhye afikasie mu uduru yewura anim uduru sikadwa anim a wo so kora wo mre ade ba akokora nananom mpɛ ani nipa onni wonka no kore enipa won kan kredi echese nanam entumi no wontena no correct eno no akasa no kwadu na abon no edoso kwadu no edoso na wo baba wo betwan try den efisa asem na eda hon enye kokwa mu asem o meka tell say yewura ansa no wo baba betena se obeka asem bi no de baba beto dwa na yewura beka no kora eyenketo amu no correct pa ende no correct eyanketuom amafo mu di sun akoye wura nase edam na nakusi baaye enya bro se yewura kase wo bobo ni nyina ne kwadu no kase wo bobo ni nyina nanka yewura nko ontumi nsore sa nti nkofo akopa cho sa eke yewura nko ontumi nsore wo mo mu di esun eko ene yewura nso wo ho nananom ankasa nso kasa kire no na se hunti se nananom mpo na wo tumiton ene enoma eka ho no ebe de nananom da o mada nti o mo da nananom da na so mo ntumi na dia eche se yewura nso no ontumi na enti ko basa na ehadwe enti ensem ne de ko yewura ho okukuwa mu no na edoso esene de kwadu a ye de ball nana ewo edom anim no anankoso beda wase asamu ahine mu nsense meja ye nka ne kese opunso na ma ye baabi eti na sesi ayetu eye Ohwimhene sesi ontimi ngu nsam bi so no akwado ye na adwese nsa no wo na so wo Asante Manso nko ade wo boa enti sesi ne de ababeda adi pefe se eye nsagu ontimi engu nsam bi yaro ne nase mpabo ayi die ontimi engu nsam bi na ansa na ye bebo ewura eho nsensem nu ma ye ntwa ye ni ye nko na ye nkohwe one baabi okọ asore no eye second chance adum chedua se ye nyina ye nim ye grant no interview bi ewo honom e ma no cheche nsem ba ku mienu bi ansa na ye bebo edi ewura de midi kan ne yenko na yenko hwe sa ni interview ne nsem kakra wode atudwa ewo ho yekoba de aka ne de beto house mini edinka mini Ohwimhene from na kusi bae se na osi kan no e Otumfuo Brempon me wo Ohwimhene na kusi bae no me kirem kakra bi e de akira mo mi bedi akonya no me nananom bebre na o ma bedi akonya o mu konya go na ya na mpenufo ka bibi se osamampa na eto bedi nti mia na free mi pem e na me fa me na nani din
ɛde to so idina kasa de ye wo no ane ye de frɛ no ye frɛ no nana bae okay na idina kasa no ne ye nana ba okay na enam ne papa na wo ye ifri junction kopin bechemu kwanta nyina tetewo no na ye dia eya Abreport junction kopin bechemu na ka ya no kopin sunyata no na me nana no na obetra so a sanse bua no de mo Otumfuo nti kokho bia ba Otumfuo frɛ no sɛ ba ye kopɛ ba bi ma ne ntra na nana no ode sase kyeche nkofo a nti ne gese obi aya wo se nana ba oye o nana ba ye edo na ene me ba ye na se da bi we di atreku we di ho ne me de ma meko na se me nana no be ya doye dia na wo se me family na ni din e de to me so me fa ba ye no nti no nana no ya na oye no e na wo se no won so be fa din no na ma won so waye ade aye papa papa yo e chira pa nana wadaruma ya nhwe ni sei akonya no nkroto nso ena epra akonya no obi ade nsan bre no ohima de ahia nana mehima na sabre odimisi akonya so efre nana afro poku a ohwim na wo Kenya ase enso oba ho be frɛ o okay na mpese mu da sa onim sani ame modi enti ene sani ame suban okay tinti no we na dwe se odi akonya no be ma me ni kroto nso no obi ade nsan ekosere me de ma ekosere me ma me pani de me ma me dinachi one mother one father iba no Holland ena me kra ne so me di akonya no ti oba ye no kra ni nua ma no so mu mpene ti oba nso ano ye heche na uhuru na ibia me de fon so ana ya me ne kasa okay nti obaye no na me ye se ye busu afie ba ko ono po na diska ba ma o musi fie no na ifie no be bi nye complete nti mi am di misika be ba be ye fie oni nya se ne be ya ye nkofo no bi o ba bi aba o be nya ba bi ada ti mi nua no me ye ti kasa ni ya mutama o be ba no ko ka ye se tama mi nua pani no na de champo am bi di na de no o baby na obaye no be top to de nsika nyina akoye adwuma o asase zunde sese oniska o de beba me yese we on de omra eti oba ska bia ka bi obo bia no metu ama no obaye so sabi na me nkwa abuchiri da me top private car ma no ane Kese because me man no 5 million na otwema no asabe kare msasa samna fena na upia astra abaso ikoto ni 35 million ena me de ma me sora me komeju ti eda nana no hye se ye de ne beko asafo na asafo fo mpanifo adie ne mo ye de akokire Otumfuo no enyumre mo ma na hima frem no si kusi na no si uni ana me fa kunya na ma na na wo ma babu bobo kase ye ko hunu we nyina afi de ka oso mi fa ma na de brabe wa bobo na su ampa no tetafo asasem no estate ya ti itu mi ka ba na dwo no ko ya na me so fo hwe na so no wa boni ha mi no ayeka de ne ko enyi ayeka ti no achi na me sakoe ti na emre na so se ko na me ma me no Ohwimhene no nya me fa ne kransi ma me oba ya no bebu me nim kutudwi na me akonya sem de mani nye ho adwuma me ye no amfi se de nyame ede maduru no eye ti me kan no ma me na antiase na ode adwato akosi na kwabri nsia so na metu manhene me ko ya no se o na kudi akonya so ni no kan ho ko ne kodi akonya no ono so eja me obese onu kwa ni papa sebi ni papa wuye o ma me be ware ni papa da itina mi nua pene no itu o kan no na je se
Mini anu ye bia. Oh yes. Enti ene ma me be fra. Nana be your hene. Obusan for na interview a call grant e wo be bi okwa sorry na ye call e body chiro. Nana ko ejanko so. Na ansa ne be ransom ma me musa asembu yansa. Se me kasa me dikai ka say o ma yete ye wan se ono de ensagu ede ensagu wajai onbi ansa kwa na eno ansensem mi ekoba ebetimi aba se aso ba bia okọ asore no eno nti na ama na ye na adwene se ensagu ede ensagu de onwu bia na awapa me da ase na se wohwe nana baaye ne nsem na okofa asore no ebetoto ho a nananom owo mamamre ene som no so a okoye no eno so ewo ho emra wu sai no wanka nkire nananom se mekọ asore wi eno nti no ebia amamre bu ho a menye oje se obetena so okay yenhwe yankofa asore no ene nesum nananom sum na wosum no ni yenhwe se nanana ankase suban anasa asore no na asesa no one nananom mpo kese okotonwe enti asore na wokon opanyin na wodi animu no mepacho opanyin no ebeka kire o se nananom mpo kese no kona koton ana questions to the boss eno ye baako the sato subiu ensase bese 200 plots anase acres na woton ye no mepacho aso na wokono opanyin adom chiedua anase sofo adom chiedua mepacho senia ne nkyerɛkyerɛ esitie senia osiya na sɔre esitie no mepacho opanyin ne nkyerɛkyerɛ no mepacho ɛkyerɛ nanane se wonkono nkoton asase na ana the sato subiu se wo di asɛm a obi anya asɛm na se eba wani mu nso a yade se wo di adamudie make a bribe bible mu nso no kyerɛ se manye bribe twira konkron na ekita sofo na o kenkan no anase wo kan mu asɛm de kyerɛ wo no kyerɛ se manye adamudie ne wo mu atantia enti sofo no na ka kyerɛ ne se wo kyerɛ anase wo di asɛm bia wonye bribe ana enti ne dru baabi a papa na ankase su edru baabi a papa na ankase su sa wo se wako wo kwa sɔre wako hu Kristo wo kwa sɔre a enkyerɛkyerɛ papa ne wo ene se nka papa no sofo na wo di animu no se ne ebia nka ebete se ebia papa no oya bukata ebia papa no wode ebia na sofo sem no agina so agi obi agapade sa wonti sofo no wasem boni bia de a na kyerɛ se sofo no nkyerɛkyerɛ no nkyerɛkyerɛ papa na mmom wo na usuban nye me pato watemase se ankoye sa na se anhwɛ ne sa yebeka se ebia asɔre na wokɔ no eno na ebia asɔre no mu no enooma no ebia ama ede papa na kwa koduru sa but oye nipa owe obi ani ni sun ne ban a ekita no enti ho wusi wudin no kyerɛ se baaye wo nana na obeto no na yam ye ne na doye enti no enu nti ane ma ne din baaye enu nti na so baaye no hwehwe ma hu se bebo nti na ofaaye na nana plot a woton no mienu adam dia wo je entro na wo kan se wopem so entam umfanya hwe na wo se twa ntro no me pato adom chedua ne ka kire wa na sofo ne ka kire enti we no eyo ono akasa ne suban ana tu nananom amamre de yanto ntwene no crepa nananom amamre no yanto ntwene anya wonum se ensan wonwu a enkamra wo se wo kwa asore no ebra wo de wo susu se wo hu han bi esene baabi a first na won edi so tu hu ade so me pato temase edi so ko yewura ho se yewura wadaroma mi be so ai kireo nanso no ebia mpempen so amakwa akoduro edie dwumadie no me bia mentumi nye eti for now no wakunya ni na yewura enfa ma obi a ese efata
So no kwepa wan kasa wo du tumi ejina so etu nana foforo ani wo du tumi etia no na adum che enkyerɛkyerɛ sɔfo adum che ne nkyerɛkyerɛ no ɛna kyerɛw sɛ ye sɛ aniama ho sɛm na ana ɛkɔ yewura anim no sɛ adeɛ sɛ woni pakɔ no wafoma anka yewura anka sɛ wonsan kɔfa na konya no enti sɛ wo so wo hu han bi na wo wo som bi mu na esom ne som no wo susu se eye papa se nanan mo de ne dia na nkedi se ema wusu ene wo ban no eda di more me ba to what ma say no wo de wo kura mpo no wo de anim guase ene e ka som na wo so wo na mu no enu ti no so obi a wo ye ohene na so wo esom bi mu na utumu bo apo utumu ton saase mienu onfa ani die ne obuo emfa ma empanyifo enso twira konkon ne se wom wase emfa ni die ma ema de ani die se sa pepepe yes entimenyi ni se wo sofo odu enu beka se memu nipa anase memu empanyifo enti wo kura no hu entokwa a wo kwa akoka ade aba be fore nananom ene sofo no so okay adenti ana wo nana baaye se enye wankasa osuban a mepache wo nkoa ni ohene a anase nana wokọ papa na sọrọ ya na ahemfo ne ahema mebre egu papa ne na ase adenti no wo mo sase koe no Otumfuo enfrom no muntu wo mepache otimase eti etoda yentume nkofa asọrọ no se ebia asọrọ ne enkyerɛkyerɛ no nti ena ebia ma opanyin no oye efise ne ono kwa na ohene a okwasa asọrọ no ahemfo mebre egu papa ne na ase eti abasa nimguase ena odi gu papa no ebasa enimguase ena wodi egu papa no efei na wodi wafidi na to aha Asantemanso TV na de ekoso ewo menhia fikesi mu enrada no ena ye ne ejankoso ede eho nkomo ede ebro no ejankoso se yetie ne nsenkaye nima akonya ne toye no ono na nidwuma wodi ya Taylor aha enti akonya ne toye no ono aneka se mo se ne ye nipa nso enti nipa nso na kyese obia ebetimi adi akonya na mana ye yi ena eye wo hema saa bre no wote adwam eto ne nsa ede frɛ no na kyese make kwa ono de akonya na wonka ho baabia wonka ho baabia na nana no eto ne nsa ede frɛ no ena wo ka kyerɛ ne se ono na wo se oye den odi akonya no na wo se ono de na wo mpene so enti we ne kwa nam so ema ohima no di dwato akogija mpanimfo bi ma omo beba ne nanse ne de keka ho bebre enti aso se akonya no na wonka ho ena adum bi na so wo so ena wutimi eba bedi akonya no na mebusa o eno saa suba saa enam se na onka ho a adum bi so ne so ma ne bedi a enu nti na ama woda subai bi edi ama eniamo ho sembi ene nsembi a se bi o yentimamufo ekura yentimi enka nkyere eye opemso enu ebenam so ama enu nti ena wodi sa adwuma na na ene na obeso de na menye wei ena maton sase maton samatwuma yesi enu nti eye se yenyinu no onka ho na adum bi so ne so nti ena ama ne yesa eniamo ho sem na na oba pa me dase na se yehwe emprempi abrempom bebre ye o mo abasase so a etoda ya na o mo ahyase no enka obeka se yetwa abakosem kwa yemfom enka ho se wo kwatworo konkro no mokura mpo na wohene David Bible ba yeti ase se woni de oye oguanhwefo ye kan kwa na nko onka ho eso adom no eso no so no woye den yekofa ne bai yewra president yewra John Dramani Mahama emra no ye vice president no woda sorry ye no ye vice but ade ekosan no ye president emra ni wura wodi nanim no ekọ ne kreche no adana obeye o mampanyi enti wo kurampo de fa se de wo kan nyina no ekire se ayadum bi efise na nakasa enim kurampo no me yati asese emra eba ye agege ko eba so nyina no okuo bi ahen na uyewe enti na emra so nananom behira wa
nananom bɛhyira wa ɛyɛ nkakra enti saa time no kora mpon umna na aso ya nananom pɛsɛ ɔmo hye wanimuonyam enti nananom na ahye wanimuonyam na ne ɛbae no sɛ wanka sɛ wohwehwɛ omu ehu sɛ wo de wankɔ ankɔpre bi nanso no sɛ ababato odi a we kora mpo ya sida kɛse de sɛ wotum de ma nananom ebi sɛ wonka ho obi okrampo a obi a ade ɛyɛ ne dia krampo ne yɛgye afiri ne nsɛm obi a yɛ ne dia paa o yɛgye afiri ne nsɛm opim so ba yɛ no wagye nkonya pii asa de akɔmɔ wɔn ma na yɛ wɔn dia eti wo krampo no ɛyɛ ti sɛ yɛ ne gye sɛmpa ya nka wo betena so no edi sɛ wodi ti sɛ wɔdɔ adɔyɛ ɛne ti sɛ ahobrase na wotumi di akonya na vi sɛ nananom no aswa nmuonyam ɛnyɛ sɛ wankɔ akɔpre ni intra ɛne still sɛ nanka wani gye ho a ɛnka bɛtɔ na so no de nanka di sɛ wo kan ne sɛ mani gye ho nanso sɛ bɛ mu ɛyɛ ofe na wote anyimfie enti wo bedi akonya no wonya mfaso bi amfamfiri so ana afeso a enti wo bi ntumi amfa ebia wo benya bayere wo dwan ne nneoma bi a keka ho no yɛmfa bra wa ana ahene ɛdepa wo menu aba sa adododie wo mu papa etoda adododie ewo mu papa so enti ka wo kora wo sɛ ne hwan yes sɛ mre wo ba ohwim no so obi beto asase obi bɛyɛ den krampo na ni nyina nana ɛde wanim no correct enti enu ebi no na wo kora nya wo de sɛ sikadwa kofi wo ba besom sikadwa kofi ebi mo pe sa pepe enti aden enti bra besom na fa dimpa na yɛ den na fa bra no ninsam na wɔkeka ne deɛ ninsam na wɔkeka no hwɛ ɛtɔda nipa bia no sɛbi nananom fa nkyɛm subambɔne wɔ hɔ yi sɛ wo wa na wo subambɔne no sɛ wo wa na wo ɛmfa ho ne baabi a obeduru ɛmfa ho yɛ wɔ nipa kakraa bi ɛna wɔn sɛ tibia bia no wɔ mu no afi woduru baabi a otum sɛ de sɛ otum sisa woni mi enu ayeti hei obia woni suma mu asem ene no kre pa eti empra hin ne de baba beto abonten ebia obi oni me no wo kase woni mu adanse a se na osi hu me no ene obeka ne mo me kokoa mu asem de ebia wonim anase se wo hu kura mpo na nko beka se na se na suban esitie so enuti no obetena ho na woni opanyini no kasa ye no uti ne body no wo kan na so wanka wonka na e so wanka na wanka beka enti ensase medrebe na woton ye ni nyina so utumi kan dia se ebia meton sase na nanom mpo maton meje adamudie meje we dia ni ehu se wasakra sa eye ne so mu so ga se dia na onu refa na say yesu masem de ne se mu hu eno te de won se sikadwa kofu hoi ye ntwa ne ntro okay utumi ka sikadwa kofi Ntam na wo meye ade foforo enti sikadwa kofi no wo wanka ono oba be yiwo ama sikadwa kofi no wanka ono a eba be yiwo ama eja koso ye de ye nkomoyi eba wiyi esem bebre na esi na ono akwa nso ka se ma yete ho ase edi ban ye no na eye ne na bi na ban ye no enti se ye de nkomo ne ba wiyi eno no obi betimi akofa obi din bi e de ato ne ho so enam se nipa no eye ade papa bi na nipa no kɔ ne krachi ana se de ye na nan eye wodi kan ka se nti ye ono anisu ana se ye din na okofa de be kan ho no afi ye wie ne de nkomo ne ba wiyi efutu oban na ode be ma nananom a wo mo ededadeda eye kurokura no na eye yenso mabuna ye be nsem a ode ebeka atwe nti oba pa medase na enu ayewura ikasa no yewura ne nani abrepa woka no woka ma ahemfo na atwa ho nyina ahia ne se asem na woka no enye baaye enko enti no woka ho nananom pi titinkonwa no so ya sebi ebimu wo mo nsama abeto nanimu no ebiti se enye na wonim bibi yewura se de ya na manije no ho se
asem bi ebetom efa wo ho a oma omre papa yewura oma omre pa enuti na sa obehwe a na kwisi ban woduru on afi de opemso obeka bia na ato no so wankasa wo nanim efise no wo hu se bebia aduro no wono ankasa ensembu wo ho anu wonim se abeto yewura nim anase yewura krampo nim eti yewura ne de bibia wo a wodinani na hwe odin enuti no wo bo ahemfo na kokko no so mo se ni din mo se sikejo kofi edin no adane sabe so mu no wenya baaye de nko na aba betodwa na momo no sa wonum sa onti ya sa wo de no wonya mfrɛ ebia na wusunu krampo na ese ne baaye de no ni nyina no wono wonim enuti no wo mo wakonya enti sa wonti ya kona kotena yi efise sikejo kofi no di efi kana na sani sa so mu a mfanche so enuti no de meka nyina ne se sikejo kofi ya de se sisi an wiase afa na nyina wo wiase afa na nyina asanteman sa wo nipa baako epe sa wo befrem na wo ye wadwen se wo begi boni wo ye wadwen se wo ho sensem ebe masikajo kofi na se asanteman ne nkanko ne mpuntuo no se na edi se koduro no enkuduru a opem so ma onfa ho nchew eti nananom ton sase mienu ene miensa nananom na ebi mu te se wo mani atira wo mo enton wo mu ni pebia no wo mo nka hu se deko wo mo sa ebeka wo na afenso no esom bia wo mu bia no opim so na se sikajo kofi de won kan che se chinchina woni hu kwansa wo sumsum bia esom bia ofi se wo sum edika nanam de ho be bia no bode wo pa ma wo na mom no hwese nananom de ani de wo behwe no waye na afi akofa te se enkunimdie ayeden ede aba yo grand echo cabanas na so yasene ma yetime de djumedi de ebrewo se ope baby akwakoye meeting wa brewo pe baby akodojo wo ho eho na meka mfa ma swimming pool ede adea enuane bebre ewo ho grand echo cabanas na meka mfo ede ama obehu omo ewo libusom chepepie eho na obehu grand echo cabanas sa enso na ye Adabov Steel Complex Limited dan no waboso wasi ede adu baby ewo se wo boso ba wona nyentia ewo Adabov Steel Complex Limited omo eba bedi djuma no ede ama wona nchensen no obi adana wote mpenten kwa nsuo ato a ese ne de na wode wada ena ho nti Adabov Steel Complex Limited na make am for ede ama sa enso na ye wo Shiva yenim asakanim omo ne de wo se concrete enkoa na ye de adwuma sa enso na ye wo Asantemai Professional Studio Asantemai Professional Studio ucha picture edi aboda ho ayenkayeduma omo na make am for them wo ye bi outdooring wo wedding bi eda wanim wo be photo shoot wo birthday party to wonsa efa frame ye ba be dijumedi no ede amawo enti ene ejankoso meka say meda wase bebre na comment section no bebre aba edos mo fan chement me ankan nyina mo fa encheme we every Kelvin or say greetings from Spain, keep up the good work he had say sa enso na enoba ejankoso enoba say love you also they love your new look ejankoso say piao honest woman piao and man was a type fra sa enso na wo Kese TV also I'm proud to be Asante thanks to Otumfuo na piao sa enso na travel and see also greetings Asantemai TV Nananom must set up enough of this shameful act and no intina nana atna sepa no sa enso na Mr. Morgan also nkosuo greetings nkosuo de woje enchia Billy TV1 Billy 1 TV also say pia nana nkosuo ne de program no waje ni na afa sa enso Mr. Morgan SI baby also they are disgracing our Lord but Ntam Kese will deal with them sa enso no say he's saying they forced him to take over the zoo. Nananom piao and Nananom ajimi our fans nina ebusianfo Asantemai TV. Nananom meda wase se meto nsa frɛ wo. Meso meda wase. Papa na we die esima memfa asida kese pa ema edwumayɛfo mpanyimfo a
wɔn hwɛ anaasɛ wɔn de asantema so TV ɛbaayɛ no yes me ho a yɛfa amanfoɔ aka nyinaa no ɛbɔ nyinaa no ɛyɛ wɔn ankasa adaroma na afei nso manager Morgan One so yɛda n'ase paa ana wɔde ne ho wɔkyerɛ kusi nkyirama nso meda wo nyinaa ase mate na nkosuo agya nkosuo beda wase paa ebusanfo me me di dwuma de ho chame me di ani ekia parka beda wase sa wo jemre na wo de hwe da se ne ebesan ye hia makram Asantema so TV, yes, so Mosompa.